Anya na afei waka ɛhɔ a wɔnsan nkɔ biom na biribi atumi ayɛ krado. Tokuro ne mma ntwɛntwɛn mu nyinaa no na wobɛnya Onua TV no bi na wɔn nso wahwɛ esie nkyɛn an mmaase bɛrima kurom esie nkyɛn ɛhɔ nyinaa no wɔn mu nya Akoma ɛyi yɛka sɛ Onua TV. Nti nkuraseɛ nkuraseɛ deɛ hia ne sɛ wowɔ light, deɛ hia ne sɛ wo wo decoder no na kyerɛ sɛ wo wo dɛm na wohwɛ bi. Na Facebook yɛ Akoma 87.9 FM. Sɛdeɛ Nana yɛ w'ani abere paa no, wɔwɔ Facebook na kɔ ɛti kɔ na wɔde ato mu no, bɔ mmɔden asɛ ɔma ne berɛ nyɛ kwa. Ɛna YouTube no, Facebook no, like, comment na hyɛ ɛfa ma yɛ. Like, comment na ɛhyɛ ɛfa ɛma yɛ papapapapa. Na afei YouTube no nso, wabɔ mmɔden asubscribe na ɛberɛ no so a you get notify na kyerɛ sɛ wo nso wahyɛ na afoforɔ nso atumi anya bi ahwɛ. Obiara wɔhwɛ no YouTube biara no, hyɛ ne nso ɛma me. Me nua dɔfoɔ, bɔ mmɔden asɛ wobɛ bɛ subscribe yɛn page no ɛde ama yɛn na biribi atumi ayɛ kama na kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim saa. Ɛno nti bra Facebook na drop o comment no na menkenkan bi ɛmfa ɛma wo na biribi atumi ɛnyɛ kama. Adepa Information Center ɛwɔ Kotwi Afɛtia na OPD Radio GH ɛwɔ UK, Asɔpa Online Radio, meka sɛ ɛhɔ nso ɛdɛm papaapa a wobɛtumi ahwɛ program yi bi ɛwɔ hɔ. Na Ghana Association yɛ a ɛyɛ kuo adɔyɛ kuo yɛ a wɔn boaboa wɔn yɛ nuanom wɔn wɔ prison ne enyanka ne akunafoɔ, adɔyɛ kuo paa kɛseɛ paa. Ghana Association headquarters no ɛwɔ Mantova, ɛyɛ Viadana, Italy. Ɛhɔ ɛna kyɛ sɛ wɔn ɛwɔ. Na meka sɛ deɛ ei ei ei, ɛne Nikki Pizza fan club ɔsɛ ɛyɛ wɔdɔ nko a me nua baa Nikita ɛne me papa Esiama Pizarro. Meka sɛ Nikki Pizza fan club nso members ne nyinaa wɔn abɔ adan mu yɛ a wɔn etie. Fans of Akoma Mu Nsɛm, Akoma Mu Nsɛm fan club, Marcos great family ne nyinaa nso yɛahyɛ de ato hɔ. Ɛno nti mo mmɔden asɛ awia yi mo nso mo bɛhyɛ program no ɛde ama yɛ paa. Bɔ mmɔden a na ɛtwe wɔ fidie no ɛfa to a wɛn waso na tie case a ɛnɛ ɛbɛ yi ɛyie no wɔntumi anya bi na afei wode ɛto wɔn ho fo. Na mmom na mɛka kyerɛ mo sɛ obi a ɔbɛka sɛ ɛsi n'ano akurafoɔ bɛgu ha bebree weekend no na ɔmo ka sɛ Akoma akyɛdeɛ no deɛ ɛbɛma akurafoɔ ntoma ɛna ɔmo ka sɛ no ano dɛbi yɛnka sɛ yɛsi 14 February ɛyɛ Valentine's Day no, 14 February. Ɛno nti hyɛ ne nso ɛma yɛn. Ɛno nti ne yɛkɔ so ara na yɛboro tonton sansan no mu aka akyerɛw sɛ ntoma no wonya nfa ma yɛ a, mesrɛ wo ada ɛnto w'adwene mu fa bra. Wo ntoma no, wo mo no, w'anwa no, wo drinks no, mesrɛ wonya nfa ma yɛ a, ɛnto w'adwene mu. Bɔ mmɔden a na ɛfa ɛbra, ɛsiane sɛ ebi ayɛ wɔn deɛ bronya berɛ no ɛne New Year berɛ no na yɛ deɛ no ɛyɛ 14 February. Ɛsiane sɛ ɛsiane God's way deɛ no nti no ɛma dawubɔ no ɛfa Akoma akyɛdeɛ no ɛtwe san kakra, ɛsiane sɛ na ɛno nso ebiara no ɛno nso yɛ nkwagyeɛ no bi a wogye akora a wɔwuo nkwa a ɛho nhyira ɛyɛ bebree nti ɛma nneɛma ka akyi kakra ɛde ma yɛn. Nanso sɛdeɛ tie bia no, yɛnim sɛ yɛadɔfoɔ ne yɛtiefoɔ no wɔn ngu yɛn mu ase. Nti baabi a wowɔ biara no, wasupport Akoma, wasupport Akoma akyɛdeɛ. Mepakyɛw, wei deɛ no ɛyɛ 14th, ɛyɛ next month. Nti no sɛ ntoma o, sɛ yɛ duku, sɛ yɛ mpaboa, sɛ yɛ ntaade o, ɛmo anwa yɛbɛba abɛgye na biribi atumi ayɛ kama. Harry Mart Supermarket, Harry Mart Supermarket ɛwɔ Ahenema Kɔkɔbɛn Asafo Buakye junction hɔ a yɛ maame Harriet ɔsɛ maako ɛbrɛ ne ba abɛso a na wabɛgye mo ne anwa kakra na wabɛkyɛ deɛ ama akunafoɔ no ne nyanka wɔn bɛba no mo si yo. Harry, Onyame nhyira wo papaapa. Nti sɛ wɔn nso deɛ maa yɛ a wadaworo ma yɛwɔ Kumasi Asokwa yɛne mɔɔ no ɛna di nhwɛ ne mu. Wɔn nso wobɛtumi ɛde wo deɛ aba na kyerɛ sɛ yɛtumi agye ɛde asom akunafoɔ ɛne enyanka no. Sɛ yɛ sika nso a wotwam a wobɛtumi de aba, woba office ɛbɛgye na yɛatwerɛ wo din biribi akama. Sɛ wɔ ho nso na bi a wɔ aburokyire baabi a wɔ bia na apɛ sɛ wo support Akoma akyɛdeɛ no a, na kyerɛ sɛ wobɛtumi ɛde wo sika no afa 0245301462. Baabi a wɔ biara, Nkran regions no mu bi a wopɛ sɛ wo support Akoma akyɛdeɛ kakra no deɛ, ebenya no yɛde bɛtɔ ntoma no bi aka ho, yɛde bɛtɔ mo no bi aka ho ne yɛakyɛ saa. Na afi wei mu no yɛbɛyɛ no nti kakra bi a nsua nti wɔapɛ sɛ ɔsupport ɔmo no ɛyɛ 0245301462, 0245. 30 1462 0599 814926 0599 814926 Edin no yɛ Mary Akosua Dɛ. Sɛ yɛ mo ne anwa ntoma ntaadeɛ wopɛ sɛ yɛmmra mmɛgye nso a frɛ the same number yɛbɛtu ka Akoma na afei FM yɛaba abɛgye 87.9 na Kumasi. ɛberɛ no so a yɛde asom wɔnom. Ɛbɛyɛ fɛ a agye sɛ wo nso wo support yɛn kwan biara so. Meda ase papaapa. Um, eh, dabɛn mpo ne yɛtena saa asɛm wei soɔ no? Hmm. Ɛyi bɛne sɔsɛe, bɛne sɔsɛe sɛ wokae no ha. Um, yɛba no a n'ano yɛne no edi nkɔmmɔ kama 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 na me mepɛ me ho asɛm nkɔbisa akohyɛn ahodoɔ sɛ Bernice na yɛka sɛ obi yɛ romantic a aseɛ kyerɛ sɛn, na ɔsɛ ɔba a wakɔ fikyire na wakɔtɔ paade na ɔde abɔ na wayie Akoma ɛho FM nsɛmsɛm bebree ɛno 87.9 Kumasi. ɛne romantic asekyerɛ sɛ wakae aha. Yɛtena so na aberanteɛ a saa berɛ no ne din pie mu na yɛ Isaac Owusu Junior na Bernice kyerɛ sɛ wɔno ɛna ne no ada, wɔno ɛna ne ne daeɛ na onyinsɛnyɛ na ɔkɔwoeɛ a ɔkɔwoo triplet mmiɛnsa. Yɛfrɛ aberanteɛ no wɔ ahoma so, ɔsɛ mmɛ ababaawa yi ne serɛ mu koraa menhu no da, ne serɛ mu menhu no da, na nka mpɛ sɛ me bɛrima abɔ dwesɛ akɔ akɔdi agorɔ ɛwɔ n'akosua kumaa mu. Akoma Ebi nsii FM da nti yɛde 87.9 afɔ so Kumasi. fɔ so ne yɛde nkora mmiɛnsa yi afɔ so ayere me ɛna mehwɛ wɔn mu amemene mfim ɛna yɛyɛ no sɛ ɔmmra na wenkunya ze akua bɛboa me wenkunya ze papa yɛ yɛne yɛtiefoɔ nyinaa da ne yɛahwɛfoɔ nyinaa yɛbɛfa de ato yɛn ho so ne yɛyɛ DNA because nkora mmiɛnsa deɛ ha yɛmpene so da biara da ɛma yɛmfa nkora mmiɛnsa nhyɛ wo kɔn ɛwɔ abere a abaayewa ne ho wohunu da. Nsɛmfo bɛn no no? Yɛnyɛ saa. Nsɛmfo bɛn no no? Yɛnyɛ saa. Abotesɛm bɛn no no? Dabi da. Atirimuɔden nsɛm bɛn no no? Yɛnyɛ saa. Emogya hwieguo sɛm bɛn no no? Dabi, obi obi ani haahaa. Ah, ɛma obi enjoy. Ɛma obi nkɔbɔ ho ka. Ɛma obi mmɔ ho ka wɔ da. Wɔ wɔ ɛyɛ aboa bɛn na kɔwe mako ɛma apɔnkyɛni ti ho mfifire? Ɛyi ɛyi kɔkyerɛ. Ɔkokyerɛ nkɔwe no Kɔwe mako mako na aboa ma apɔnkyɛni. apɔnkyɛni ti ho mfifire. Dabi da, yɛnyɛ ehuna saa. no. Ei. Mi kasa mako no kora yɛ mesoa. Mesoa yayaaya. Yayayayaya. Na o. Eti bɛrima bɛrima Isaac Owusu, bra. Ah. Bra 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 na wenko adeɛ wo deɛ wo ni ha o. Yɛbɛyɛ diɛ na ama dodo. Yɛ ah. Yɛbɛyɛ diɛ na ama dodo. Ntwa to so ɛyɛ o, ntwa to so ɛya, ntwa to soɔ Ntwa to so ɛya ɛya. Sɛ wɔnhu wɔn ba na deɛ ɛya no kora sɛ obi edi abɛhyɛ woɔ na wɔn wɔnhunu bi da. Wokɔ baako kora nka Nka ɛha dwen. dwen na sɛ obi wankɔ mu da nto na to pa Wankɔ mu da. efirili W'ani ɛma da. n'ani hahan W'ani da. ne yɛmfa mmɛhyɛ wo. Ankora mmiɛnsa mu. Dabi da. Ɛmma so. Ɛma. Ɛmma so. Yɛmfa mma wo saa da. Ɛnyɛ bere akoma mu nsɛm wɔ hɔ. Dabi, yɛdeɛ yɛka nokorɛ. Nokwasɛm. Nokwasɛm nko ara na yɛka. Yɛmfa nhyɛ wo saa da sɛ yɛbɛhaahaa yɛne Yɛamɛdwoki akyerɛ wɔ ha wo. o. Dabi, yɛne abere. Yɛamɛdwoki. Yɛne Obi abere. de n'asɛm na aba. Ei. Onipa kɔ n'ani mmere yɛ a Ɔma ha. wɔmfa kaa ɛmma. Dabi da. Nti obi de n'asɛm ba a yɛmfa nyɛ jokes. Aha, yɛmfa yɛn bɛdi joke agorɔ. wɔ ho. Dabi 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 ɛmɛ dabi. seresere wɔ ho, mɛ ɛmɛ joke dabi, ehia yɛ paa. Obi ka wɔ se a wopɛ nokorɛ deɛ a mfa baabi a fama akɔ hɔ. Wopɛ nokorɛ a fama akɔ hɔ na ansɛm no ɔbɛbiebie mu kama. Eduru baabi a wɔsɛ yɛ joke sere ani a joke ɔde afɛm. Ba yɛmfa obi asɛm a ɔbɛta ha nyɛ oki nsere. Dabi da. Because n'ani mmere yɛ akɔ no. N'ani abere nti na waba no, nti sɛdeɛ ɛsɛ sɛ woka no no wobɛka no saa. Womfa bɛ obi deɛ nkɔhyɛ wɔ obi Oh, dabi, dabi, deɛ. Dabi. Nipa no na ɛde n'aba no korɛ na ɛsɛ sɛ woka kyerɛ no, wobɛka akyerɛ no. Nti saa deɛ no deɛ wonyɛ no saa wɔ ha. Yɛ menim abɛdwafoɔ nyɛ no saa koraa. Enti yɛka sɛ wɔ mmara obi yɛhyɛ ne da mpo na ɔno aka sɛ ɛnɛ wo kuo ɔbɛba. Ɔbɛba. Meba kyɛ ɔwɔ ha, ɔwɔ ha na Isaac Owusu wɔ ha. Ɛtiɛfo ntaa mu twukuu twukuu Meda ase. twukuu deɛ esi akyire ɛno yɛde ma wɔn. Yɛde ma wo. Bernice. Madam. Ɛte sɛn? Ɛyɛ. Ɔma no ho te sɛn? Ɔmo ho yɛ. Ɔma no yɛfrɛ wɔn sɛn? Ei, na ada wo m'anim na wɔn ne wɔ. Ɔba ɔba no ɔma no yɛfrɛ wɔn sɛn? Edin bɛn na ade frɛ wɔn? Edin bɛn na ade frɛ ɔma no? Bernice kasa na wonim kasa mempɛ haw. Edin bɛn na ade frɛ wo ma no? Akoma FM 87.9 Kumasi. Ɔmo ne din. Wowɔ ɔmo wowɔ ɔmo da bɛn? De bɛn dwoada benada okuada yawada fiada memenda kwasiada. Wowɔ ɔmo bere bɛn? Mewɔ ɔmo benada. Benada. Wowɔ ɔmo benada. Ah. Mm, nti mmienu no yɛ abena. Mmaa no mmienu yɛ abena. Ah. Na bɛrima no yɛ kwabena. Ah. Ah. Eh. Ɛma ɛma yɛ sɛn? Mmaa mmienu bɛrima baako. Mmaa mmienu bɛrima baako. Ɛna wowɔ ɔmo benada. Nti bɛrima no ɔmɛto wɔn din. Daabi. Ɔnya mmɛtoo wɔn din. Na ɛna no a wokɔɔyɛ no, ɔbaa ɔbaa fie. Ɛ Isaac Owusu baa fie. Daabi, wamba fie. Na wamfrɛ wo fon so nso ne wankasa? Daabi, ada no ɔf ayi ɔfrɛ ayi wɔn frɛ me maame, wɔn frɛ me maame na ayi ayi wɔn frɛ ɔno na ɛfrɛ me maame na ɔka kyerɛ me maame sɛ ayi oo ayi me maame ɛna ɛde ɛde ne baeɛ nti. Kasa gu afidie anim na hwɛ m'anim. Me maame mmra mmɛbɔ wo amaneɛ na dwada no koraa na me maame ba abɛka akyerɛ wo mhm. sɛ ayi wɔn na ɛde bɛrima no baeɛ na ayi na ayi ayi wɔn nso wɔn mmra mmɛka wɔn mmra mmɛka na ayi wɔn mmɛka nti sɛ bɛrima no so ayi wɔde ayi ne maame ne ayi n'abusuafoɔ nyinaa ɛba ɛba ne mu sɛ. Ɔm ɛyi me maame bra mɛka sɛ ɛyi me maame ɛyi me maame deɛ ɛnyɛ ɔno na ɛde bɛrima no baeɛ ɛna ɛyi ɛyi bɛrima no bɛrima no nso ɛyi ɔf ɛyi ɔmo frɛ me maame na ɛyi ɔmo frɛ me maame na me sista baako frɛ me maame na ɔse ɛyi bɛrima no nso ɔbɛbɔ me maame dua ɛna me maame nso nka ɔba bɛbɔ amaneɛ na ɛyi me nana kaa sɛ wɔngya aba nka ɔse dua da ɔba bɛbɔ amaneɛ. Bɛrima no nso ɔbɛbɔ maame dua. Sɛ ɔmaame ayɛ dɛn. Ɔse me maame de no aba TV so. Mm, ɔde no aba TV so so ayɛ dɛn? Ɔse ɔde no aba TV so so ayɛ dɛn? Ka kyerɛ me ɛ. Ɔde no aba TV so sɛ ɛyi, maame de no aba TV so sɛ ɛyi, ɔde no aba TV so nti ɛyi, ɔde no aba TV so nti ɛnyɛ ɔno a. Nti na ɛyɛ ɔno aba ɔde no bɛɛ TV so nti sɛ sɛ ɛnyɛ ɔno a. Wokɔɛ wa ɔsɛnde wo sika? Daabi, ɔnsɛnde me sika. Ɔnsɛnde mu sika. Mm. Okay. Na um, aberanteɛ no a ɔne wo da kaa Isaac Owusu ho no ɔwɔ he? Mebisa ho. Aberanteɛ no a ɔno nso ne wo daeɛ no, Yɛka sɛ obi no ɔbaa ne bɛrima ada a, wote ase? Daabi. Yɛka sɛ ɔbaa ne bɛrima ada a, wonte ase? Akoma FM 87.9 Isaac Owusu, deɛ na ɔyɛɛ wo a wode nyinsɛn yɛ no? Metie wo. Isaac, ɛdeɛ na ɔyɛɛ wo a wonyinsɛn yɛ? Ɔkɔtɔɔ ayi. Ɔkɔtɔɔ ayi ɔkɔtɔɔ ɔkɔtɔɔ ayi drink drink ne ayi ɔkɔtɔɔ drink ne drink ne meat pie. Ɔkɔtɔɔ drink ne meat pie na ɔde yɛ dɛn? Ɔkɔtɔɔ drink ne meat pie na ayi ɔde ɔde brɛɛ me. Kyerɛ so. Ɔde brɛɛ na ɛyɛ dɛn? Akoma FM Ɔde brɛɛ me na 87.9 ɔbɛgyina Kumasi. ayi ɔbɛgyina yɛ afikyerɛ hɔ no. Obegyina afikyire hɔ na ayi ayi obegyina afikyire hɔ na ɔfrɛ no. Ɛyɛ a wontumi ntra faako no a wo dokoro dokoro ho te sɛ akɔkono no ho na ɛyɛ ɔda anaasɛ ɛno no mmoa na ɛwe wɔ. Bernice ɛdeɛ na ɛyɛ wo a wontumi ntra faako na ano a wɔbaa yɛ wo dokoro dokoro saa no nso dokoro dokoro wo repu akɔgya no. Mm. Ana wontumi ntra faako ɛyɛ ana honam keka wa na. Mm. Ɛdeɛ nti na wontumi ntra faako yi. Hmm? Tí ɔtɔ ɛyi ɛyi meat meat pie ne bi ɛyi yɛ kan sɛ ɛne deɛ drink. Nti meat pie ne drink na ɔtɔ ma wɔ ɔde wokɔ yɛ a wɔkɔ yɛ wɔ dɛ. Maame mi tie mi brɛ kɔ ɛna ɔyɛ wɔ dɛ wunim kasana kasana mi nkɔ ɛna ɔyɛ wɔ dɛ. Ɛna ɔde me kɔɔ. Ɛna ɔyɛɛ wo dɛn? Ɔde wo kɔe. Ɛna ɔyɛɛ wo dɛn? Ɛna ɔkɔ ɔde me kɔe na ɔkɔ ɔde me kɔe ɔno ne dan mu hɔ nom. Ɛna ɔyɛɛ wo dɛn? Ɛna ɔkɔ na ɔyi ɔma me ɔma me ɔma me worɔ. Ɔma me werɛ mo ho ɛna ɔma me werɛ mo ho na afei na ɔse menda menda ne ne mpa no so menda ɔne ne fam no so. Na da fam no so. Afei na meda fam no so. Na ɔyɛ dɛ. Meda fam no so na afei na ɔno nso wura ɔno nso wura ɛɛ ɔno nso wura ne nika ɔwura ne nika na ayi. Afe deɛ, afe deɛ ɔnyɛ ne ka wie na ayi ɔnyɛ ne ka no afe deɛ ɔne no. Ɔno yɛ dɛ. Mese aberanteɛ no a wɔne wo da kaa ayi junior ho no ɔwɛn junior nkwa ne no ayi Isaac nkwa ne no dae. Biribi sɛ ɔsɛm. Isaac nko ara na ɛne wo daeɛ anaa aberanteɛ bi ɛne wo da kaa ho? Mm. Aberanteɛ bɛn na ɛne wo da kaa ho no? Aberanteɛ biara ne ma nda nka ho. Ɛno deɛ wɔn wano dendenden yɛ kasa kasa ɛna ayi ɛna ayi na kyerɛ sɛ wonim kasa na wɔn boa pa wonim kasa paa wɔn boa pa. Aberanteɛ bɛn na ɛne wo da kaa Isaac ho? Bɛrima bɛn bɛrima foforɔ bɛn bɔ ne din na metie na mewɔ ne din wɔ ha. Owia no ma. Sista ɛma m'ani mmerɛ. Menka sɛ nyinsɛn no nyɛ Isaac deɛ o anaa menka sɛ nkwadaa no nyɛ ne deɛ o. Wɔso wɔ wɔmfaa bi nka ho nanso wɔfaa wo. Wɔso wo hu nsrɛ mu da but we put it to him sɛ wɔne wo dae. Sɛ yɛ baako koraa wɔne wo dae. Na mmom no aberanteɛ bɛn na ɔno nso ne wo daeɛ? Ɛno na mehia. Hwan a? Maame metie. Hwan a? W'ano yɛ ɔmɛkamɛka, woyɛ sɛ wobɛka no aka w'ano atom. Hwan a? Ka kyerɛ me. Bernice, aberanteɛ bɛn? Aberanteɛ bɛn? Yɛfrɛ no sɛn? Bɔndin. Mm. Mhm. Kasa mi tie. Kasa mi tie. Onka. Onka. Enka. Enka na triplet ne bɛbɔ so. Woyɛ sɛ wo ba bɛ bie bie wa no a na wasa aka atum. Enka nkora mmiɛnsa na ade wɔn abɛ wiaseɛ no. Wɔn baako o. Wɔn mmienu. Wowɔ mmiɛnsa. Enti wo deɛ woyɛ sɛ wobɛbɔ ne din a na wagyae. Yɛ te sɛ deɛ wobɛbɔ ne din na gyae na tena hɔ. Maame, memmoa ha. Wo ba ne Bernice? Ok. N'ano a moba kɔeɛ deɛ na ɛsiiɛ? Pakyɛ, n'ano a yɛba kɔeɛ no, ɛna nti mewɔ hɔ anwummerɛ a na me phone bɛreeɛ ɛna mefaeɛ. Nti mefaeɛ na wɔde sɛ sister bi a wɔne ɛyi boy no baa kurom hɔ nom no, wɔne no teɛ no, ɛka kyerɛɛ me sɛ adɛn nti na mede Junior ayɛ dɛn aba afidie soɔ na wɔde sɛe nyinsɛn no koraa no na ɛnyɛ Junior dea na kyerɛ sɛ wɔkɔ akwadaa no kɔwoeɛ no ɛna wɔwoo mmiɛnsa nti wɔwoo mmiɛnsa na kyerɛ sɛ wɔn kaeɛ ara na kyerɛ sɛ wɔyɛɛ dɛn wɔgyeeɛ wɔgyee nyinsɛn no ɛna wɔyɛ dɛn na wɔhwɛe ɛna wɔbɛyi mu wɔbɛyi mu firi dɔkta mbaa fie na naawɔtwe nkwadaa no yadeɛ ɛna yɛde wɔn kɔɔ Sunyani mo ne naa na ɛwɔ Sunyani hɔ Nti na ɛka wɔ Sunyani hɔ nom na yɛyii nkwadaa no kaa sɛ mommra fie ɛna moyɛɛ dɛ mobaeɛ nti mobaeɛ no ɛhɔ no na wɔma no mo nkakra nkakra na ade na wɔse wɔyɛ adwuma no ayɛ dɛ na wɔde ate ɛka no ayɛ dɛ ɛwɔ dɔkta mu hɔ no na adɛn nti na sɛ ebi koraa maayɛ a mobaeɛ yɛn nso yɛboa mo nkakra nkakra na wode bɛrima no ayɛ dɛ aba afidie soɔ nti wɔmaame mo ani abere paa wɔmaame mo ani abere paa sɛ mede bɛrima no ayɛ dɛ aba afidie soɔ Na mose, Ɛnnɛ barima no nyɛ dɛn mmra, na barima no ba a, mode no bɛtom. Nti mode no tom a, wɔn nso yɛ bununi, nti wɔn nso bɛkɔ akɔbɔ me dua ama mawu. Nti wɔde sɛ Adwuada no na nka mese mereba na maba abɛpa mo akyɛw sɛ me na mede baeɛ na ba na mede baeɛ no koraa no, na kyerɛ sɛ nka mamfa barima no na ɛyɛ dɛ de baeɛ, na nka mmoa na nka meba abɛsrɛ, na kyerɛ sɛ me na mebaeɛ na manhunu m'asɛm ka. Ɛna mekɔfaa barima no yɛɛ dɛn? Ɛde baeɛ. Maame, san repeat asɛm no a kaeɛ no bio. Wo se ɛberɛ a woba no adwene bɛn na na ɛwɔ wo tiri mu? Ɛberɛ a meba no na nka ɛyɛ mmoa na na nka meba abɛsrɛ mo. Ɛdeɛn mmoa? Sɛ ɛyi me ba nyinaa wɔ mmiɛnsa. Nti ɛnyɛ dɛn? Nti nka adomfoɔ nyɛ dɛn mmoa me. Adomfoɔ ne hwan mo? Adomfoɔ no wɔn ne hwan mo? Maame, me bo mfu yɛ o. Mebisa question. Ɛkyerɛ sɛ adomfoɔ ne hwan mo? Wo nkorɔfoɔ no. Me nkorɔfoɔ bɛn? Mama, me nkorɔfoɔ bɛn? Wonya nkasae. Adomfoɔ no, wɔn a wɔtie me no, wɔn a wɔhwɛ me no, ɛna wɔn wɔn mɛhwɛ triplet no ma mo. Nti wobae sɛ nka menyegye sika ma wo na mofa nkɔhwɛ triplet no. Ɛnyɛ bɛrima no na mode baeɛ. Adomfoɔ no wɔn na edi wo bɛn ne ɛne ɛne wɔn wɔ triplet. Bɛrima no ɔno ne ɔno no ɛkɔ sɛn wɔ ba no soɔ no. Bɛrima no ɔno kɔ sɛn wɔ ba no soɔ na wɔne ne nyinsɛn yɛ no. Bɛrima no wɔ hɔ ɔnwui. Ɔnyɛ yarefoɔ. Ne nan mmienu ne nsa mmienu. Ne biribiara atwa correct. Wɔntena hɔ na m'adomfoɔ ɛ ɛmoa wɔn wɔ abere a hole in heart akwadaa da hɔ a wɔwuo. Ɔno a ne yareɛ no ɛnyɛ ɔna ɛpɛ maa ne ho hole in heart akwadaa da hɔ a wɔwuo yɛ a yɛbɛpɛ sika de akɔhwɛ no no yadeɛ no yɛagye ne nkwa no memfa mɛhwɛ aberanteɛ ayi ayi Isaac Owusu akɔto ne pa ne wɔnwuiɛ no wɔnyare ne wɔn agyegye sika ne yɛde ama no makɔtena faako no adi never I won't do it. Wɔ abere a bɛrima no te aseɛ. Menyɛ adomfoɔ no. Wɔn brɛ o. Yɛ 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 maame ne yɛ papa mu wɔn wɔ aburokyire. Aburokyire kyerɛ ɛhɔ adwuma nyɛ easy. Awɔ ba asɛm. Ɛhyew ba asɛm. Aborɔfo na wɔn ne wɔn yɛ adwuma. Racist nneɛma a wɔn hyia hɔ no nyɛ asɛm ketewa. Yɛ maame mo nso wɔn wɔ ɛyi Ghana. Obi wɔ hɔ ɔtɔn ɛ ɛ ɛyi chewing no asɛnde tɛn. Obi wɔ hɔ wɔgyina wia so. Wɔn wɔn brɛ no ne yɛn fa mbrɛ mo na mo nkɔdi. Never. Wa sɛ bɛrima no koraa firi mu a ɛyɛ different. Bɛrima no yare da hɔ nkwadaa mmiɛnsa ɛyɛ nhyira ɛyɛ different yɛboa mo anyhow. But wo de bɛrima no rebɛto nkyɛn ne yɛagyegye sika ama mo akɔdi yɛnyɛ no saa da. Adomfoɔ no nso brɛ paa. Yɛayɛ yɛayɛ appeal ama asɛnde ten series koraa da. Okay. Yɛnyɛ appeal ma wo sɛnde 50 peso koraa da. But bɛrima no te hɔ no yɛmɛgyegye sika mfa nkɔhwɛ no yɛnyɛ. Yɛka kyerɛ wo plain, nyɛ plain fa. Sɛ wonim aberante a wɔne wo ba yi nyinsɛnyɛ na sɛ ɛnyɛ Isaac Owusu a, maame bɔ mmɔden na bie w'anum na ɛne yɛ ne yɛnkɔ yere no na wahwɛ ne ma. Maame mpakyɛ mennim. Bɛrima bi anka ɔba no mmɔ bɛrima foforɔ bi adi. Mpakyɛ daabi. Nti ɛyɛ Isaac Owusu naa. Nti deɛ nti na woma Isaac abusuafoɔ de hu ato wo soɔ? Wɔnhwɛ akwadaa no, wɔnhwɛ nkwadaa no, wɔsan de hu reto wo so. Sɛ wo nso woma hu no hyɛ wɔn deɛ neɛ na kyerɛ sɛ wonim sɛ ɛma nkwadaa no ɛnyɛ ne dea. Na ebia ɔno ɛna ebia ne nsam wɔ bie kakra na abusuafoɔ bɛhwɛ mo nti na wɔde hyɛ no no. Because mentee bi da. Sɛ watumi abɛfa wo ba, wo ba no koraa no n'adwene nhyɛ da, nneɛma ntotɔ yie, nti o take advantage of that ɛna ne wo ba no de daeɛ, ɛno koraa tia mmara in the first place, ɛtia mmara, ɔtia mmara. Wɔno na wɔsɛ wɔno na ɛfa akora no a wɔno na yɛ awie ɛma n'abusuafoɔ nso tete nkyɛn ɛtoto ayampea ɛde ba paki so mo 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 wo ba abɛyi case na kɔ na me kora me ba no ɛnyɛ aberanteɛ na na mede ne ba ayɛ o nka me ba abɛpɛ boa ɛna mahunu m'asɛm ka maame mehia mmoa koraa kyɛn I'm telling you exactly yɛwɔ wɔn mu ɛboa wɔnom. Abranteɛ no nyɛ ne ma a? Maame mebisa wo o, ɛnyɛ ne ma? Ɛnyɛ ne ma a mom yɛhunu ne yɛnkɔ yere bɛrima koraa ne wɔ onyinsi akoraa yi ɛnyɛ ne ma? Wɔsɛ akoraa no nyinsɛn adeɛ ne wɔse nyɛ ne deɛ adeɛ hmm ne wɔse nyɛ ne deɛ nti wɔsɛ nti ne nyinsɛn mu koraa no wanyɛ wanhwɛ akoraa nti me ara na mehwɛ akoraa yi yɛ dɛn ɛwoeɛ nti wɔkɔwoeɛ no ɛna wɔwoo mmiɛnsa Ɛna kyerɛ sɛ amanfoɔ yɛ sɛ wahu sɛ akwadaa yi ayɛ dɛ akɔwo awo mmiɛnsa nti nyɛ hwee sɛ ɛnyɛ wa na sɛ akwadaa no kyenkyen a wɔse wa na wabɔ wo din a wo deɛ gye. Ɛna ɔno nso gyee because wataba wataba sɛ akwadaa yi wɔnhunu ne ho da wɔnfaa ne da koro koraa da wɔ ɛnyɛ sɛ wɔ wɔ ne bɛɛma no koraa wɔnfa nwuram wɔ wɔ wɔde wɔ kyerɛ sɛ wɔnfaa ne bɛɛma kura twitwii ɔbɛ yi ɛbaa ano mpo da ɔsɛ magye. Nti wahu mo mmɔbɔ ɛna ɔboa mo. Maame, wo baa wiase, wo ma, wanya mfie sɛn? Mepakyɛw wanya mfie sɛn? Mewɔ 25. Wo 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 wɔ mfie sɛn? 25 years. Mpatsɔ ɔba panyin wɔ he? Mpatsɔ mba panyin wɔ hɔ. Wɔnya mfie sɛn? Ɔba panyin anya mfie sɛn? Wo date of birth yɛ sɛn? Mpatsɔ mi nhu no kakra. 25 years. 25 years. Ɛna ase hwɛ. Okay. Sɛ wanya yɛmfa nso anya 25 years. Wo maame wo wo a wanya mfie 25 years yi, wo mma dodoɔ yɛ sɛn? Mpatsɔ wɔn yɛ nson. Yɛ a wawo nson. Wate saa asɛm wei bi da? Wo deɛ ka kyerɛ me. Mpatsɔ daabi. Wo maame wo wo a wanya 25 years a wawo nson. Wate saa asɛm wei bi da sɛ bɛrima bi nkɔ wɔ bɛ bi ho da. But wɔse wɔse meɛ nti me nso magye triplet me mehwɛ wɔn. Mpatsɔ wate saa asɛm wei bi da? Mpatsɔ daabi. Wo ba no onyinsɛn yi a mobisaa no sɛ wɔne hwan na nye mmarima dodoɔ sɛn na ɔbɔɔ wɔn mu din? Mpakyɛw, me deɛ na menni hɔ nom nti, me sista no a na ɔne no teɛ no, ɛna kyerɛ sɛ wɔn busaa no, nti wɔn busaa no, wɔn busaa no na kyerɛ sɛ bɛrima no ɛyi junior no din na kyerɛ sɛ wɔyɛ dɛ wɔbɔɔyɛ. Ɛna akyire wɔsan bɛbɔɔ hwan din? Me deɛ ɛno wɔn nko ara din na meteeɛ deɛ, me mekɔɛ wɔn nko ara din na wɔn ka kyerɛ me, me mante bɛrima foforɔ biara din bi. Okay, wo deɛ ɛnyɛ ɔne wo bɛyi na ɛtenaeɛ a? Mpakyɛ aane. Wo sister na ɛne wo ba yi tena he? Aane. Fa wo sister number ma yɛn na yɛnfrɛ Mpakyɛ no. menim ne number. Nti baabi a na woteɛ no a wo sister ne wo ba yi teɛ no, na womfrɛ no mmisa no wo ba no ase sɛ ne ho te sɛn? Mpakyɛ daabi. Woamfrɛ no da? Daabi. Woammɛsra no nso da? Daabi. Nti wo, na wo sister no ɔte he seesei? Mpakyɛ waba Kumasi. Ɔno ne akwadaa no na na, ɛyɛ dɛn na ahunu sɛ waba Kumasi because onni number? Sɛ ɛwɔ sɛ akwadaa no woeɛ na yɛwɔ yɛda Tɛpa no. Ɛna yɛtee sɛ waba Kumasi, watu aba Kumasi. Nti nkora yi wɔwo wɔwoeɛ no, wo sista no a na ɔne no teɛ no, wɔhunu nkora no da? Daabi. Hmm? Wo sista, wo sista panin anaa kumaa? Ɛyi wɔ sɛ me maame nua ɛba. Wo maame nua ba? Ah. Yɛfrɛ no sɛn? Mo de nneɛma esie, mo mo de nneɛma esie, yɛmpɛ saa o. Mo mo de mo keesi ba ha na mo mo san pɛ sɛ Wo sista panin nua ba no a ɔne wo ba yi teɛ no, yɛfrɛ no sɛn? Wo sista panin ne nua ba no a na ɔne wo ba yi teɛ no, mepa kyɛw o, wonim ne din? Ma me wo din. Frɛ sɛn? Pato mede Adwoa Fonwa. Adwoa? Fonwa. Adwoa Fonwa. Wo sista ba no a Wo sister ayi wo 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 deɛ wo me hu koraa. Wo mepa so ne ne din de sɛn deɛ na ɔne akora no teɛ ne din de sɛn wo ba yi tie yi wo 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 ɛbɛ ne seɛ wo ba anaa wo nua ba. Pàtó yɛ mi ba. Wankasa wo ba. Pàtó. Okay wɔtɔ ɔma so sɛn. Mmienu. Wɔtɔ ɔma so mmienu good mepàtó deɛ na ɔne akora no wo ba yi teɛ fɛn sɛn. Sɛ woantumi ammɔ deɛ a, ɛnneɛ na mɛka akyerɛ mo plain sɛ mo cookie story no, mohyɛɛ da bɔɔ mo tirim sɛ moreba abɛtwa yɛn torɔ abɛka story a ɛmmɔbɔ na yɛagyegye sika de ama mo. Yɛahu mo. Mohyɛɛ da. Sɛ meboa a, ka kyerɛ me sɛ meboa. Mo hyɛɛ da ɛna mo tena aseɛ ɛna mo bɔɔ story bi pɔ sɛ yɛnfa nkɔ Maako na badwafoɔ deɛ wokɔ ɔmo boa mo nti yɛnfa nkɔ yɛho bɛyɛ ɔmo mɔbɔ na ɔmo aboa yɛn ɛnte saa hui mo boa mo boa I tell you ɛna wote hɔ no sɛ me me se me boa maame ka kyerɛ me foa ka kyerɛ me sɛ asɛm na meka no me boa. Mobɛtwa yɛn ntorɔ a, ne yɛagyegye sika ne yɛde ama mo na mode kɔ. Seesei yɛn nkurɔfoɔ no a wɔde sika brɛ yɛn no, yɛde yɛ ade pa. Yɛn, yɛntwa wɔn ntorɔ. We will never do that. Yɛmfa story a ɛnyɛ nokorɛ mmɛtena ha mmɛgyegye sika mfa ma mo. Obi bɔtɔm, obi wɔ hɔ a ne last money, adeɛ no yɛ no awerɛho na ɔde aba ne yɛagye ne yɛde ama mo. Na wo feel sɛ Nyame koraa no, n'ani bɛgye yɛn ho? N'ani nnye yɛn ho. Yɛhwɛ sɛ story bi a yɛde bɛ tena ha sei sɛ atiefoɔ mmoa yɛ bi a ɛyɛ genuine story yɛ a yɛnkɔnya nnome wɔ ho akyire yi. Enti wo a wote hɔ na wabɔ wo tiri mu pɔ sɛ wo fabricate story abɛtena ha ka ne yɛagyegye sika ama wo, mepakyɛw dwene ho yie ansa because Nyame ama yɛn ni ɛne yɛde te ha. Yɛne Nyame na ɛnam, yɛne Nyame na ɛyɛ adwuma. Enti yɛn Nyankopɔn ma yɛnyɛ saa adeɛ no na we will never do it. Nti maame sɛ story no nyɛ nokorɛ deɛ a, mobɛsɔre na moakɔ asomdwoeɛ mu. Monkɔ na akora ne papa ɔwɔ hɔ, monim no, monkɔ na ɔnhwɛ ne mma. Wai? Nyame nhyira mo. Pastor Julius mo mmra. Monsɔre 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 sɔre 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 sɔre. Pastor mo mmra. Monsɔre mo na motwa ntorɔ gyegye amanfoɔ adeɛ no monsɔre. Monkɔ. Monkɔ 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 monkɔ. Story biara ni hɔ. Monkɔ monkɔ People have no case mo boa. Mo mo kyɛn arm robbers mo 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 kyɛn arm robbers. Story biara ni hɔ. Monkɔ mo ma mi mi ma monkɔ. Monkɔ monkɔ monkɔ. Mo mo monkɔ. Mo betwa yɛ yɛ ntorɔ ne yɛ agye sika ne yɛ de ama mo. Mo mo kɔ di. Yɛ. Gyina mu. Yɛ. Deɛ aba no no. Ɔhu nipa adwene. Ɛgya dɛm. Ma ɔhu nipa. Ɛgya dɛm. Na Na ahoa ha efie ha. Deɛ ahinta biara pie. Efie ha deɛ nyame ayɛ fie ha no deɛ ahinta biara bɛpie. Etu ntumi nfa w'adwene. Na wo mma sɛ mekɔbu o. Ɛnyɛ baabi a wokɔ ade abrahye brahye ase. Yɛ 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 tumufo. Yɛbɛka no korɛ. Yɛdwidwi mu. Yɛ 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 tumufo. Yɛ tumufo sɛ aha. Wo ba gyina yie. Aha yɛ yɛ tumufo. Yɛ tumu sɛ fo sɛ aha mo ba. Na wo deɛ wayɛ wo yɛ. Na fie bi nsa bɛka no aka. Ɛna mo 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 a ɔsi ɛboa mo mo a mo tiɛ no. Mo hu sɛ nipa bebree aba ha mo yɛ deɛ di wɔn. Obi wɔ hɔ ɔba otwa ntorɔ baako a na judge ɔsɛ toa so. W'ani n'ani bɛba ho so na beebi ogyina afei ontumi nya asɛm bi. Ontumi nkɔ baabi a. Yɛka kyerɛ mu nti wo ba da ho so. Ho so. Na wɔn a wobɛtwa ntorɔ sa afa ho adie. Yɛn. Hwan na adi na wobɛtwa ntorɔ afa ho adie. Abɛtena na wɔwie no sɛ. Obi yare da wu pa so a wɔwu. Ɔwuo. Wɔn Ghana kɔ wonya. Bɛrima no so wɔ obi akɔto. Bɛrima no wɔ hɔ. Bɛrima no wɔ hɔ. A wagye atum. Na yɛn na yɛn na wɔbɔ abɔ kasa. Magye atum deɛ adi na mo sa de mi kɔ baabi. Wagye atum. Wagye atum. Oni. Bɛrima no so yɛ aware. Ɔyɛ aware. Bɛrima no yɛ aware. Bɛrima no so yɛ aware. But the only case wɔn quickie story no. Na na nfa. Ɔpaa no kyɛw sɛ. Ɔno kɔ di. Sɛ wɔn bɛgye sika nti bɛrima no enye kɔɔ mu na wɔn mmɛgye sika no mfiri ha na wɔn mfa mmra na wɔn nkɔdi. Wɔn nim yɛ hare. Eti yɛ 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 hu sɛ yɛ. Mfantini bɛ sɛ wɔn nim ase yɛ. Aha no sɛ sika no ɛda fam yɛ sesa. Aha no sika no ɛda fam yɛ sesa. Aha no sika no ɛda fam yɛ sesa ma. Hwɛ hwɛ yɛ na ɔmo brɛ ɔmo ne ahwɛfoɔ brɛ. Ɛbrɛ bi akuma brɛ. Ma ɛyɛ rɔbi o. Attempted to rob his nkurɔfoɔ nam. Ɔsɛ kɛ nyɛ nkɔlɛ kyerɛ. Ɛna meka kyerɛ no. Ɔn mo wɔtumi ayɛ apan. Bɛrima no ka sɛ ɔbɛyɛ bɛkye. Ɔbaa yɛ bɛkye no. Bɛrima no ɔbaa yɛ bɛkye no. Na ɔmo nyina oh yes oh yes. Na na sɛ bɛrima no ɔyɛ awɛ. Ɔyɛ awɛ nti na nka yɛ no soso nka yɛbɛkye no. Wate ɔyɛ awɛ. Bɛrima no ne yɛakye no. Na wɔn mo ka sɛ na wɔn nim bra a atiefoɔ bra nsa na ɔmo asɛm sika bɛ ne yɛde ayɛ nkurɔfoɔ. Wɔwɔ ntaafoɔ mmiɛnsa mmiɛnsa no nyɛ sɛ wonya wonya ekunu nyɛ sɛ ɔho ɔmɔbɔ nipa na ɔnye ho no wɔ hɔ wagye mɛ sɛ wagye a nyɛ sɛ ɔnye wagye a wɔhwɛ ne ba ɛnyɛ sɛ ɔnye ɔmo nyina bɛrima no nyina ka ɔmo ne bɛrima nyina aplan sɛ ntaafoɔ deɛ ɛne sɛ deɛ akɔyɛ si tie deɛ ɛneɛ deɛ ɛwɔ nipa wɔn bɛyɛ mɔbɔ sɛ ntaafoɔ mmiɛnsa ne hwɛ bɛyɛ ya ɛtiɛfoɔ ɛmoa na mo na na wo kaa sɛ sɛ yɛ yɛ adwumafoɔ sɛ mo ba na obi kura si ha da tí obi so ɔba ha na adwa abɛda da yɛrɛ di sɛ obi nsi ha da ɛna afei na wobɛba na wobɛba sɛ ɔgyina yie asɛ waba sɛ wobɛba gyina yie na wɔatwa ne tɔto obi a ɔbɛtena ha bi a ɔbɛntɛmi obi nso ɔyɛ amorɔ baabi a haya yɛbɛkyɛ haya ne yɛbɛ kɔto mu haya ne yɛbɛ kɔto mu wate ahaya na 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 ɔmo ni mu mama na minim sɛ ɔka kyerɛ no sɛ ɔmo ni mu o ma minim sɛ ɔka kyerɛ no sɛ wɔn nim no si baabi ara ɔkye na. wọn sɛ maako ɛnyɛ wɔn nso sɛdeɛ bi yɛ wɔn deɛ no sɛdeɛ bi yɛ wɔn deɛ no ɛɛ yɛbɛsia ni ɔka yɛ wɔn tu nam saa akɔgye akɔdi ɔyɛ ɔka wɔn tu mɔmɔboa no ɔka wɔn tu mɔmɔboa no yɛnyɛ ne saa wɔ ha. Akoma mu sɛ yɛn we cherish our viewers oh, ah. na yɛ nim hard work nso a wɔn yɛ yɛn mu wɔn nfa sika ma sɛ nipa bi ma sɛ bi wɔ nipa ne ho ni asɛm yɛde akɔ akɔma na akɔdi kwa yɛde yɛ yɛfrɛ wɔn sɛ wɔn bɛma yɛ sika nfa nso sika so nkɔ bɔ obi ama yɛhwɛ wɔn sɛ case no nipa ne hia mmoa mpa. Ah! Yɛntena ɛ ɛ ɛ na na mo nim sɛ sɛ yɛ koraa no yɛ yɛn yɛn na ɔno yɛyɛ saa adeɛ yi a baakye bia koraa obi bɛte sɛ obi aba ha sɛ ɔbɛza yɛn ɔmo sɛ yɛ koraa yɛn ni na hɔ sɛ yɛn ni na hɔ sɛ wo obi a yɛn ni na hɔ no wo pɛ sika obi ɛsɛ obi ni ma wo me koraa me nfa ma wo nti yɛn ni da hɔ nti wo a wo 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 na wɔn na yɛ saa yɛ yɛn nyɛ no saa ma mo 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 ti ase sɛ program yi stations bebree yɛ bi but sɛdeɛ yɛyɛ bi ti yi ɛyɛ different mo yɛ mo yɛ ada platform sɛ ɔmo ɔmo ka no korɛ sɛ kyerɛ bi sɛ sɛdeɛ yɛyɛ kɛn ha na mo yɛ wɔn mo yɛ wɔn. Wate yagye kwasiafoɔ yaza wɔn yagye akɔdi. Ɛnɛ ɛnɛ dɛ mo nso na mo ayɛ nkwasiafoɔ ɛnɛ dɛ mo na mo ayɛ nkwasiafoɔ mo na mo ayɛ nkwasiafoɔ mo nkɔ na mo nso mo na mo kunu sɛ mo mpena no mo nkɔ yɛ adwuma na mo nyɛ adwuma den na mo nidi ntaafoɔ mmiɛnsa nyame de adom na mo kura wɔtumi ato pama nyame ato nkwadaa abɔnefoɔ sɛ deɛ wotumi nyɛ adwuma nhwɛ wɔ mu. Na deɛ deɛ ya ne sɛ woka kyerɛ bɛrima no sɛ ɛma ne mesrɛ mo sɛ na teɛ ɛma bɛrima no sɛ wɔn mu yɛsi wɔn mu nim a na adeɛ wɔn ahyehyɛ no sɛ wɔn nim deɛ wɔn deɛ bɛsie wɔn ahyehyɛ nti wɔn nim deɛ bɛsie wɔn nim deɛ bɛsie sie wi na wobɛtena gyagye baako pɛ anim na wabɛ dɔboro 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 na wokɔ baabi ɔno na wɔbi se mɛnyam 25 26 ɛkɔ 27 no 28 no ɛkɔ 29 no ɔsɛ hey dokoro dokoro na ɔsɛ hey nkoso mu ɛkɔ May November mu hɔ no ɛhɔ na na mɛnyam hɔ wunu wunu host a wunu host a n'adwene mu da hɔ a bra akoma fm na bra akoma mu nsɛm so kurom ha mmaa no nyinaa bra akoma fm ma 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 fa course bra wobɛtumi aba wode akyerɛ w'adwene kakra bi ɛfa ho na ano wotie bi ɛnɛ nɛ wahu di akɔsie ɛnɛ wahu di akɔsie 98035 asa yɛ the main no ano story no main case no ankasa ɛde aba 03224 98035 03224 98035 ana 0243 114497 0243 114497 wode ne baabi a frɛfiri yɛ bɔ ne ntɛw ne yɛnkɔ. Mɔkɔs mpatsɔ ma se maa gyina bi kurom South Africa. Maa gyina yɛnkɔ. Mesrɛ meka sɛ mo a mode asɛm ba hɔ no, wei deɛ me mesua ka ma mo. Yɛsrɛ nea ɔwɔ mfasoɔ a ɛwɔ so no, ɔno na yɛdi ho dwuma o. Obi sɛ obi pɛ mmoa, wabɛgye asɛm mmerɛ sɛ de mfasoɔ bi ama so. Ntafoɔ koraa ɔmo mpɛ fie nti maame no ɔnhwɛ yie na ɔkwan mpa asɔre papa bi nkɔ na ɔmo mmɔ mpaeɛ ma nkwadaa no. Medase. Medase. Wo din ne baabi a frɛfiri? Kɔ sukuu no yɛ amee ɔfo sɛ ayɛ kuro. Yɛ ɔbɛmɛ no. Yɛsrɛ ɔmo aa 2024 saa game no deɛ yɛne ɔmo nkɔ o yɛsrɛ ɔmo aa wohu sɛ last week na meka sɛ nkuo bi ɛnni ɔmo asɛm o ɛdɛn nti na nipa tena wiase plan saa aa anaa mo ka sɛ time a yɛtena ase yɛhwɛ program no yɛnni biribi biaa ana Moayɛ adeɛ paa sister no waba na bɔ sɛ waka mo afi abɔnten ɛdeɛ nsɛm no ah ah Kosi menka mo ho ɛ. Nyame ɔnhyira wo. Wodin ne baabi a ɛfrɛfrɛ? Eh, mefrɛ fi Sapase. Hello? Ya, wodin ne baabi a ɛfrɛfrɛ? Mefrɛ fi Sapase. Yo, papa yɛnkɔ. Oh, ma, hɛ, woyɛ IGP, woyɛ IGP. Hɛ, ma, oh, woyɛ brutal. Wasake wɔn, wasake wɔn. Ndɛ me sɛ woyɛ IGP. Ma, bye bye. Nyame nhyira wo. Ɛsɛ mɛyɛ IGP o. Wodi ne baabi afrɛfiri. Mepakyɛ ama wo TV set ne nkɔ fam. Mepakyɛ. Central Region. Yo, yɛnkɔ. Maame, mepakyɛ me ma mo aha. Yɛgye so. Na maame me mmɔ mo deɛ nokorɛ na nka ɛnsɛ sɛ mo mo wɔn kɔ sɛ mo mo kye wɔn wɔ hɔ a mo yɛ kye wɔn hoo sɛ nka mo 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 frɛ polisi wɔn mo yɛ four dealers o wɔn yɛ ano bɛ akɛse paa hwɛ a next time wɔn kɔ tena ase deɛ wɔn bɛ plan de bɛba no ɛbɛyɛ nsɛm akɛse akɛse ɔde wɔn ayɛ adeɛ deɛ nyame nhyira mo nyame nka mo ho na yɛ yɛ yɛn 2024 yi deɛ te sɛ deɛ papa no kaeɛ no yɛkɔ na free tackle paa yɛn nyɛ gya wɔn koraa yɛda mo ase nyame nka mo. Nyame ɔnhyira wo paa. Ɔsɛ nka ɔsɛ ɔwɔ sɛ nka yɛkye wɔ. Sɛ bɛrima ne brɛbrɛ sɛ bɛrima ne baayɛ ma mese nka nnua ɔmmɛgya mu. Mese sɛ ɔha nnɛ nkɔ bɛda mu. Mese sɛ bɛma ma se Mo anim ahare wate. Wabra yɛwɔ cases yɛdeda hɔ a gyanu a ɔmo nya mmoa. Wodi ne baabi afrɛfrɛ. Hello, Marco. Good afternoon. Afternoon. Maame pakyɛ o, wo deɛ woayɛ ade mehwɛ wo sisi a mekasa fi Nkran me din de Nana Fori. Ɛɛ mepakyɛ o mompa polisifoɔ na ɔmo ntena ɛɛ baabi a papa no te no ɛte sɛ wokɔ bank a polisifoɔ kututuo tena hɔ no. Eti sɛ obi a ɔbɛba biara na ɔbɛka yi ɛhɔ a na wayɛ ankɔfo ne nna kɔ akɔ akɔhyɛ mu. Because eyi a wodi wo ho ni no a woyɛ ade pa de ma ɔman Ghana no sɛ obi ma wɔne no twitwiri fam a yɛmpɛ no saa. Eti wo deɛ ɛnyɛ afei na yɛkɔ repɔto. Wɔyɛɛ ara yie a ne asɔ ne kaa akyi na wɔde no kɔ. Wai? Nyame nhyira wo nyinaa ne adwuma pa a woyɛ. Nyame nhyira wo nso. Baabi a kafra kafra wantumi anyina so ahoma so ɛso. Ah ma ma nkɔfo bu afu ma nipa brɛ o nipa brɛ ansa na wɔnyɛ sika o. Yɛ la obi obi sɛ ne five series a ɔpɛ sɛ wɔn mu sɛ aba the right place. Ne sika kɛseɛ a wɔde boa no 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 abɛgye ne ɛde ama ɔkɔ gye. Obi abɛgye free. Ɔkɔtena ase na ɔno adi obi sweat. Wɔtena wia mu o. Dabi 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 dabi. Na yɛ de yɛ yɛ nyɛ sɛ akora da. Widi ne baabi afɔ firi. Adwuma hiti. Wodi ne baabi a wɔwɔ. Ne ho mfa sɛ wɔfrɛ me Hamdia, mekasa fi Okay, yɛ ti Hamdia. Na mpa sɛ ɛsɛ nka mo ti ɔmo tirim paa. Ade a ɔmo yɛ deɛ ɔmo anyɛ adeɛ koraa, ade a nyansafoɔ no no no, sɛ ɛsɛ nka mo ti ɔmo tirim. Ɛdaase. Nyame nhyira wo. Wodi ne baabi a fefiri. Hello, wodi ne baabi a fefiri. Kafra. Wodi ne baabi a fefiri. Hello. Yabɛmɛ na yɛ tie o. Good afternoon. Good afternoon. Um, but your friend is Mr. Morty. Okay, Mr. Morty, uncle. Mr. Coach, wei deɛ nipamukyɛ paa wɔn. Wei mu mu nya abotire ma wɔn. N sɛ kasa no a wobisa wɔn no, wɔn ntumi nka no yie. Nti mu nya abotire ma wɔn. Ebi a ebi a ɛyɛ nukura na wɔn ka no. Nti nipamukyɛ mu nya abotire kakra ma wɔn. Yɛn yɛ nhwehwɛ mu nyinaa wie. Saa wɔn. Aa yɛtra nyɛ wei ɛnɛ na yɛtra so papa yɛtra so dadaada na yɛayɛ nhwehwɛ mu awie. Oh okay bɛ bɛ kyerɛ sɛ wɔn ba bɛ ha mu wɔ ɛwɔ city office. Wɔn bɛ pɛ sika na akɔdeɛ. Okay yɛ bɛ nyame ase yɛ da ase yɛ yɛ da ase paa why. Oh nyame nhyira wo. Wa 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 mi sɛ n'ano deɛ no. Wa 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 kasa no wɔ ɛni. Yɛatena so adogoro mu. Wodi ne baabi afeefee mi nfa baako nka ne yɛn. Sweet mama akos. Yes bɛmɛ na. Good afternoon. Afternoon. Pàtó mi di ani Joel mi dɛ du ɔhema kɔkɔbɛn. Joel yɛn kɔ. Maame ma mo mo n'adwuma pa a mɔbɔ ma akos nyame nhyira mo wae. In fact, kwan a mofa so a moyɛ akoma mu nsɛm no, Nyame nhyira wo, hwehwɛ mu. Ebi sɛ ebi sɛ ɛma IGP no, sɛ wo deserve. So, nti wɔn nkɔɛ deɛ a Marcus, ɔwɔ sɛ daa yɛkyerɛ mu, ɔwɔ sɛ yɛkyerɛ mu Marcus, sɛ mma mo ntwa mu nkyerɛ mu. Nyame nka ho adwuma pa a mobɔ. Yɛ ma yɛmfa deɛ ɔtwa toɔ koraa ɔdin ne baabi a afirafiri. Good afternoon, mede Asanso. Mefrɛfiri Afigyaase, Asante Afigyaase. Sɛ da biara moyɛ no sei a, nkɛyɛ. Mɛpɛ no mahu seriousness a adwuma a moyɛ no. Menka sɛ bi a menyɛ serious, nanso no, sɛ motumi pam nkurɔfoɔ sei a, Mehwɛ no na sɛ obi bɛka n'asɛm bi na akyire no start abɔfoɔ yɛsrɛ no na yɛhia mmoa yɛhia mmoa. Akwadaa yi a yɛde pipe ahyɛ akɔ ne kɔ so bɛ ɛyɛ liable but wo a wobɛtena hɔ mmɔbemmɔbɔ na dɛn dɛn na dɛn dɛn na ɔbɛpɛ sika da biara me de nka ɔmo ba a mehwɛ me monitor mo sister stations bebree na the rate amanfoɔ de obi bɛtena na ɔsu na hɔ no a yɛto sika gu no so. Yɛn nyinaa bɛba abɛgye bi a nti no mede asɛm nso menkyerɛ me din na meba a ɛyi meba a mede nsuo na bɛba na mongye sika ma me ɛyi. Wɔnyɛ aka nti wo ba yɛ yɛn fi o. Ah problem problem ni yɛ yɛ other stations no because stations ni bi fi sɛ ɔmo yɛ saa ɛna bɛma sɛ nipa atie ɔma but sɛ wode nokorɛ wode nokorɛ nam a ɛtene ne yɛ adwuma a nyame naa bɛpagya nyame naa ɔbɛpagya nti yɛ sɛ obi ba ha na sɛ ɛnyɛ gyani a ɛnyɛ adeɛ sɛ na sɛdeɛ wowu sika na yɛsɛdeɛ ma no yɛde kɔyɛ wo adwuma sɛdeɛ yɛ ɛtɛ kapere kɔyɛ nya nti yɛwɔ interest ne deɛ sɛ wowu atiefoɔ no no akyɛ bibi a ɛno na bɛma w'ani bɛbrɛ sɛ tintintin a ɛyɛ ntorɔ koraa yɛde case ma ɔmo. Na yɛ wo sɛ wo jɛ wo mpɛ bi ayɛ hwee. Papa yɛnyɛ ɔdɛn. Yɛde yɛ dɛn. Na sɛ wɔn mu a baabi wɔ hɔnom a wɔn ne wɔn yɛ wɔn kɔ na wɔn akyɛ adi. Stations bebree. Yɛ ma sɛ yɛ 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 sɛ a wɔn a wɔpɛ wɔn a wɔde ama wɔn a wɔde yɛ wɔn a pikyi pikyi wɔn de kɔmpɔfoɔ ne adeade gyinagyina hɔ nyinaa saa. Ɛyɛ saa bi pɛ bi. Etura bi kura na mmaa mi gyigyi mu mu deɛ kura saa. Ɛna sɔsɔ ni ɛde aba wɔn mu. Lunch ba mi nfa yɛ fa ma yɛ. Hyɛ mu hyɛ mu na mi de aka. Nti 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 yɛ deɛ ɛkyɛ sɛ nipa mi hu bɛ nipa adwene sɛ yɛ yɛ ma na assurance sɛ yɛn deɛ sɛ paso bɛ wata abala yɛ adeɛ. Na yɛ ɔne na wɔn a wɔn mɔmɔ kyɛ yɛ sɛ wɔn anim mɔmɔ mɔmɔ na wɔn a wɔn yɛ mɔmɔ kyɛ yɛ. Wɔn deɛ nipa fɛ. Yɛ yɛ akpɛ mɔmɔ yɛ mu pɛn ɛna yɛ ba mo nti wo yɛ mɔmɔ ne yɛ nim sɛ yɛ kɔkɔ da dwa yɛ yɛ nim ɛna wɔn ba wɔn ba yɛ apam wɔ yɛ nti wɔn mu wɔn ti aseɛ sɛ story bi a yɛayɛ wɔ ha biara deɛ na nka ma adanseɛ bebrebe yi platforms ɔdodɔ sɛn so yɛn nkwa ne yɛ program bi but adanseɛ adanseɛ ba look at the testimonies. sɛ ɛyɛ a adanseɛ ɛma biribi ɛnsi ɔte aseɛ sɛnde but uhu hwee but hwɛ adanseɛ a ɛba hwɛ adanseɛ a ɛba. Ismail ɛti adanseɛ no kyɛ sɛ wɔsɛ wow nsi yes. Ɛyɛ saa. Di nyame ɛnam dwumadi a yɛdi so ɛyɛ no nti yɛyɛ bɛtena ne yɛ sɛ obi ho aka no yɛ boa na medɔfo te aseɛ sɛ ampa wei ohia mmoa but sɛ obi nso ba na sɛ ohia mmoa yɛn ankasa yɛde mmaa na wɔwɔ wɔwɔ nyina ne kɔɛ no piapiapiapiapia na yɛde yɛde na wɔ production nka wɔn asɔ no kɔ akyi ato na fa yi nkura wɔwɔ wɔwɔ pɛ obi aba bɛrima no ma ne ma ne yɛayɛ saa underground work ne nyinaa wie o sɛ mo ahyɛ da na mo yɛ saa deɛ no atiefoɔ ɛnyɛ sɛ ada no a wɔbaayɛ no ne yɛto yɛ bo ase ne yɛwurawura nsɛm mu ɛne yɛwurawura mu ɛne yɛwurawura mu nti ɛnnɛ yɛnim sɛ ɔbɛka asɛmpa bi akyerɛ hwɛ sɛ wahyɛ da na ɔbɛka saa adansedie no. Sister dabi sister ne voice. Mepakyɛw, wɔse sɛsi a wɔse sɛn? Mepakyɛw, wɔse wɔ mmra anaa se sɛn? Mepakyɛw, sɛsi a lɔre fɛ ne yɛpɛ, yɛnyaa bi, nti afei na yɛpɛ. Nipa no a ɔno, ɛno, naano ɔno ɔde asɛm no baeɛ no, wasan de dwaso aba ha. Wɔde srɛ, mɛka kyerɛ no sɛ sɛsi a ɛneɛ akuraase na ɔwɔ. So ate aseɛ? Ɔde dwaso akɔ o. Na ɔba bɛsi ayɛ ne mɔbɔ mɔbɔ. Nti wo sɛdeɛ wo si tie paa wotumi nya adwene wei de kɔbu nipa. Ade. Papa. Wo. Na maame a ɔwɔ 25 years. Wagyi ni ba gyi ni. Na mo mo si mo ni mo ni mo nyansa mo ni mo gyi ni bɛ bu nipa. Ɔsɔ wɔ 25. Maame panyin wɔ 25 wo ba na wawo tere no wɔ sɛn. Ɔno nso so wɔ 22 eti ne ba ne na ebi a ɛbɛ nyɛ mo abɛ wo no. Wei wei ba wei wei ba bɛ bu akɔ wei wei bɛ bu akɔ. Atiefoɔ yɛdi adwuma no sɛdeɛ ɛsi teɛ no saa pɛpɛpɛ. Kɔgye ne de ama wo. Yɛmfa nsuo mfiri yɛmfa nsuo mfiri. Ahoma no so ayɛ hye papaapa ba wo deɛ tae twuku na yɛmfa Yɛmfa case foforɔ mmra. Mmerɛ o na yɛfa course no a yɛfa course no a wobɛtumi aka wei kakra na waka wei kakra na afei yɛkɔ yɛnim. Aha yɛ Akoma 87.9 FM akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna waso egu so a wotie na afei wohwɛ ɛwɔ Onua TV, Facebook na YouTube. Wɔsi both mother and child are not normal. Uh, okay, ɔno deɛ aba wei from Hajia Aisha. Eh, wɔn nyɛ normal. Bɛma ɔbaa tuntum sɛ yom. Memu aha wia yi. Yɛn no mama. Baako mu te sɛn. Nyankopɔn adom na ase. Mepakyɛw mede Abena Adwubi Kete. Abena Adwubi Kete. Abena Adwubi firi he ɛna ɛbaeɛ? Mepakyɛw mefiri Asafo. Asafo. Asafo dadeɛ so aba. Oh okay. Eh, awia yi. Mepakyɛw meda wo ase sɛ wagya afidi kɛseɛ yi ahyɛ me nsa sɛ menka m'asɛm nkyerɛ wo. Meda ase bebree. Nyame nhyira wo. Awia yi deɛ bɔkɔɔ nso nyɛ bɔkɔɔ saa. Ɛne sɛ mepakyɛw na menoa mo me nso sɛbe mewɔ ani haw nti na menoa mo tɔn. Nti moretɔn no mu ara na mehuu aberanteɛ bi, yɛfrɛ no Kwaku Nyantakyi, yɛ a ɔfiri Bomfa Adumasa. Na ɔyɛ adwuma nso wɔ asafo dadeɛ so aba, Nana Repos dan no akyi hɔ pɛɛ, hɔ ara na ɔyɛ adwuma. Nti ɔhuu me no, ɔde pɛ too m'anim, ɛpɛ asɛm. Ɛna me nso megyee no yɛɛ nua. Na me ne no nkɔmmɔdie mu ara no na memaa n'aso tee sɛ, Me mewɔ haw. Me haw nyinaa ne sɛ mewɔ ani problem, m'ani nhu adeɛ papa. Nanso saa tam no a na meyɛ adwuma no deɛ, Nyame adom, na m'ani no na ɛnte sɛ ɛnnɛ yi a yɛhu me sei no. Na m'ani no ɛso yɛ nti na metumi kɔ adum kɔfa ɛmo ne anwa. bɛgu hɔ. Ɛmo ne anwa na na menoa, anwa mo. Mekɔfa nneɛma no bɛgu hɔ na manoa. Ɛsa a, na me ara masan akɔdi me dwa. Nti ɔhuu me no a meka kyerɛɛ no sɛ mewɔ problem sei na ɔse o Abena na ɛsɛ woyɛ w'adwuma. Ɛnyɛ obiara na ɛsesa wo sika ma wo. Ɛnyɛ obi na ɛde wo kɔ kɔfa wo nneɛma. Nti sɛ wowɔ problem no koraa a woyɛ w'adwuma nti ma no nha wo. Na me deɛ mese medɔ wo no, mepɛ wo. Sɛdeɛ woteɛ biara mɛware wo. Ɛna megyee no penee. Enti nkɔmmɔdidie mu ara no na agya, wɔde kɔtoo me papa nso anim. Nti wɔde kɔtoo n'anim no, me papa nso so maa n'aso tee sɛdeɛ mereka no ara. Wamfa, wampopo ne ti. Ɔtee aseɛ sɛdeɛ wɔka kyerɛɛ me no ara. Ɛma me papa nso gyee n'awaawa toom. Enti yɛhyɛɛ da sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ. Na mmerɛ no soeɛ no, nkɔmmɔdie mu no, ɔde too m'anim sɛ, Abena, mesrɛ wo boa me. Na honam mu nye, nanso medɔ wo. Nti twa sɛ meyɛ wo ho adeɛ. Me nso agya meboaa no maa no yɛɛ me ho adeɛ no, ɔgyee me nsam sika 31 million na ɛde yɛeɛ. Nti yɛwieeɛ no, nokorɛ ne Nyame anim, wamma manhyɛ da nhunu sika pɔtee a yɛn nsa kaeɛ nti me sika a ɔgyeeɛ no, me nsa anka. Nti ɔbisaa me sɛ, Abena, ɛha wo anaa? Na mese, Oo. Sɛdeɛ deɛ anya asi no ni, nanso menim sɛ ɛyɛ dɛn a wobɛtua me sika ama me. Nti menim sɛ abrabɔ ne yɛretoa so. Nanso so Kwaku Nyantakyi amfa me ankɔwie baabiara. Ɛduruu baabi koraa sɛ me ɛdii nnawɔtwe mmienu, me ne no kɔtenaeɛ ankasa no dii nnawɔtwe mmienu. Nti nnawɔtwe mmienu no mu no na me ne no dwene sɛ mehyɛ dan, mentumi nhyɛ dan mu saa, me deɛ mɛkɔ akɔyɛ m'adwuma no. Nti me ne no dwene ho na ɔmpɛ sɛ mɛkɔ akɔyɛ adwuma no na mese o ma menkɔyɛ na mekɔyɛ a three days na masan aba fie. Ade yi hɔ ara na ayɛ adwuma no, mɛnoa aduane wɔ hɔ ara ma wadi nti mma no nha wo. Ɛna ɔse wate. Nti me ne no nyinaa boro anan na ɛbɛduruu asafo baabi a wɔyɛ adwuma no. Nti mekɔbɔɔ me ti, nti me ti bɔ no mu a merebɔ no ɛna ne wɔfa ɛbɛtwaa mu na ɔse mpakyɛw m'ase yi na ɛte wei anaa? Na mese mpakyɛw aane ɔno a. Nti wɔne sista bi nso so na na ɛreba. Meka sɛ mehu nipa no anim a na meboa. Saa tam deɛ na nka m'ani no na ehunu adeɛ na ɛnte sɛ nnɛ yi. But manhu no nipa no anim. Ayɛ sɛ wɔgyinaa ne sei. Nti mekyeaa no sei. Mete hɔ sei na mekyeaa no sei na ɔtwaa mu. Nti mebɔɔ me ti no wieeɛ no a mekɔeɛ no, Ɛna wɔ wanka hwee mpo ankyerɛ me. Ɛna me sɛ neɛ meekɔ no makɔ no aduane no aba. Nti mede aduane no baeɛ a wɔdidi wieeɛ no, ɛna meka kyerɛɛ maame sɛ ɛnɛ deɛ menkɔ o, na mayɛ m'adwene sɛ Nyame pɛ a Sunday mɛhyɛ m'adwuma no ase. Ɛna me maame se sɛ menkɔ deɛ ɔmpene ma me mmɛda ɛfiri sɛ mewareeɛ no ɛnkyɛɛe, two weeks, na two weeks na meregya barima no hɔ ama ɔno nko akɔ na me mabɛtena deɛ a saa deɛ wɔmpene. Ɛna me se mate. Ɛna me kɔɔ bɛɛma no ɛna me se me maame se me ɔmpene ma me no nti me deɛ me ne wo kɔ o. Me ka koraa na ɔse me boa. Nti me ne no nkɔmɔdidie mu ana kɔɔ baayɛ. Kɔɔ baayɛ no sɛ na ɛyɛ ne wɔfa. Ne kasa nyinaa ne sɛ ne ba no ne ba no a ɔne no firi baabi baayɛ no wɔne no nkɔ ɛserɛ so ɛhɔ na na me ne no teɛ. Ɔne ɔne no nkɔ serɛ so. Ɛna me sɛ ɔne wo nkɔ serɛ so nkɔyɛ dɛn? Na ɔfiri hene na ɛbaeɛ na wɔrekɔ hene na saa tam no yɛ a wɔbaeɛ no wantumi ankɔ a wofa no kɔda no adeɛ kye a fa no bra no ansa na wabɛsene akɔ. Nti mekaa saa na ɔse wɔrekɔ Adumasa hɔ na mese na sɛ Adumasa deɛ tam wɔn bɛduru a na ɛyɛ one one tam deɛ nka ɔbɛtumi akɔ na wankɔ nti sɛ wo ne no rekɔ deɛ a Ɛnneɛ me deɛ menkɔ bi firi sɛ nipa no koraa mennim no. Ɛna wo dan no nso ɛyɛ singing room. Ɛna nipa a mennim no me nso mewɔ haw. Nti anadwo mu nsɛm bebree. Kanea yi nso koraa yɛadum no. Nti sɛ obi a yɛadum kanea na mowɔ problem sei paa deɛ mentumi ne wo ne hɔhoɔ no nkɔ. Nti sɛ wo ne no na ɛkɔ deɛ a ɛnneɛ monkɔ na me deɛ menkɔ bi. Nti ɔkaeɛ ara sɛ me meɛnkɔ. Nti me ara na mese nnɛ sɛ Ɔ onua baako te ha, ne ne wɔfa nso wɔte ha, na adɛn na wɔn ne no ntena ha na adeɛ nkye, na adeɛ kye a, ɔntoa n'akwantuo so, na wo na kyenkyen afa no kɔ? Nti ɔno koraa yi ma no sɛ ɔno koraa ɛyɛ no nwanwa sɛ wɔn ani ɛ ɛ tan no so saa, sɛ biribiara na ɔno na yɛde biribiara agya no. Ɛna mese a, nti sɛ saa na aba na woantumi anka ho hwee deɛ a, ɛneɛ me deɛ menkɔ. Nti ɔne ɔbaa no kɔe. Nti ɔne ɔbaa no kɔe a me mekɔɔ fie no, na me papa nso na ɔyare paa. Nti ne yɔnk n'ayɔnkofoɔ mmienu a ɛyɛ Agya Nsafoa ne Agya Asamoa ne wɔn rebɛhwɛ no. Nti me ne wɔn hyiaa pɛpɛɛpɛ na wɔn se, na ayeforɔ, wobaa da bɛn na woankɔ a? Adeɛ asa a woda so ɛna mese mpakyɛw o mebaa nnɛ yi ara ɛna wɔn se na adɛn na wankɔ na mese mpakyɛw nyɛ biribiara nti wɔn wɔn kaa saa no me de wɔn akɔtena ase na wɔn di nkɔmɔ wɔn ne me papa na me nso me ne me maame yɛredi nkɔmɔ nti meduru a me maame koraa nso bisaa me no manka hwee nti nkɔmɔdidie mu ara na ɔsan bisaa me biom na me deɛ mekyerɛɛ mu kyerɛɛ no sɛ sei ne sei ne sei nti na amma mankɔ no nti wɔn teeɛ na wɔn sɛ ah na esii da bɛn Asante amammerɛ mu no yɛnyɛ no saa. Naawɔtwe mmienu awareɛ deɛ wo wɔ ɔfa no woyɛ sɛ Besanteni ba na woma wo wɔfa wo ba sɛ wɔne wo wɔfa ase no nkɔ fie na wɔnya ne yere hɔ deɛ yɛntee bi da nti yɛmpene. Nti saa na ɛteɛ deɛ a yɛn yɛbɛtu kaa akɔ hɔnom ama ne wɔfa no afrɛ ne wɔfa ase no ama ɔde ne ba no aba ama wabɛfa ne yere akɔ. Ɛna wɔn kɔɛ nti ankyɛ ɛna me kunu no frɛɛ me Kwaku Nantakyi no ɔfrɛɛ me na ɔse nsɛm a ɔkekaeɛ deɛ ɛneɛ bebree ɔdidi m'atɛm ne bo afu sɛ me me se wɔne ne wɔfa ba no akɔda na ne wɔfa ba deɛ ɔne no kɔda sɛ a me me se ɔno me se menkaa sɛ ɔne wɔfa ba akɔda o Asɛm a wɔkaeɛ no, menkaa sɛ ɔno wɔfa baako, nti meka biara a na ɔnte m'ase. Nti maa efiewura no yere gyee fon no frɛɛ me sɛ neɛ wo deɛ nyɛ hwee nka memfa kaa mmra. Na mese memma, adeɛ asa. But ɔno deɛ na menka nkyerɛɛ no sɛ mewɔ problem wɔ m'ani. Nti ɔkaeɛ mese adeɛ asa, ɛkɔbɔ ten nti memma. Nti me deɛ merekɔda, mada. Na Nyame pɛ a ɔkyena. Ɛna ɔkyenkyena ɔse mma mankɔ. Nti nom no na ama ayɛ sɛ ntawantawadie bi abɛda me ne bɛɛma no ntem. Nti asɛ wɔmpɛ m'anim koraa hwɛ. Yɛ a ɛfa ne wɔfa ba no case no ho aa. Mepakyɛw ae. Nti na ayɛ sɛ wɔmpɛ m'anim ahwɛ. Nti ɔba asafo koraa no a, me ne no nyinaa na ɛwɔ hɔnom. Sɛ medane no sɔre koraa na meka sɛ bi a, ɔbisa me sɛ nɛnɛ woankɔ asafo na meka sɛ meyare a, ɔse wo da wɔ hene na woyare? Berɛ korɔ no ara nso so makɔ osu na me mafa afuru. Nti ɔbaa a wafa afuru a wɔka sɛ wɔyare no, ɛdeɛn na ɛwɔ sɛ bɛrima woyɛ? Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ woda hɔ woyare? Wompɛ sɛ wobɛkɔ ase meyare. Nti wɔbɛfa ne ho ne wɔkɔ adwuma na kyerɛ sɛ bi a mewɔ fie. Na ɛno na yɛne wɔfa ba ampa? Wohwehwɛɛ mu hunuu sɛ yɛne wɔfa ba a, nyɛ ne mpena? Mepakyɛw, ɛno deɛ manhyɛ da ampɛ mu anhunu sɛ ne yere no, ne biribi no no anaasɛ ne wɔfa ba. Ɛma ɛma abusua no koraa na ayɛ sɛ me wɔn bo afu me. Nti nam so ma me papa adamfo no, Agya Nsafoa no, ne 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 wɔfa ne ba baa baako a meka sɛ ɔte asafo hɔnom no, ɛbaa ne hɔnom bɛkeka nsɛm kyerɛ no sɛ obi a me meba awareɛ na mepam abusua no mu nnipa. Mereba awareɛ foforɔ na mebɛpam abusua no mu nnipa no sɛ, sɛ nka wɔbɛtoo me a nka dwuma a wɔbɛdi me no. Ɛna me se, wɔbɛkaeɛ no, ɛna me se, sɛ wɔbɛto me a dwuma a wɔbɛdi me sɛ sɛn? Na woate bi da sɛ obi, sɛ wo wo nua no no, adɛn na ɔbaeɛ no wo ne no mmom ankɔda na wo se kyenkyene a wo nua barima no a waware 2 weeks time no, ɔno mmom no mfa wo nua no nkɔ fie ɛne ne yere nyinaa nkɔda, woate bi da? One room, nyɛ ɛyi. Kyɛn bɛn hɔ. Baabi a wo ne wo kunu da. Mepakyɛw ae. Pakyɛw ae. Mo nni room foforɔ bi a hɔ a mode gye ahɔhoɔ. Mepakyɛw daabi. Ti nka obi a waware na awɔtwe mmienu wo ne ɔsaa baa no ne wo kunu nyinaa nkɔda dan baako mu. Mepakyɛw ae. Adɛn wɔn nim guest house anaa? Ɛyɛ sɛ guest house hɔ ɔba no adeɛ asa no ɔpɛ baabi ada guest house hɔ na neɛ waware foforɔ one room deɛ adɛn na ɔne ne nkɔda na busuani biara nso nni around a Saa berɛ na wɔfa aseɛ no bɛtumi akɔ hɔ. Mepakyɛw na busuani wɔ hɔ. Abusuafoɔ fie bɛn hɔ a wɔbɛtumi akɔ ɛnyɛ wo kunu no nkoa hɔ na wɔbɛtumi abɛda. Mepakyɛw ne papa no te YF ɛna ne nua no ne nua girl sister no nso so te Abrotia nti ɔno nso ne kunu ni hɔ nom ɔne ne mma ɛna ɛda nti ɔbaa wontumi nkɔka ne ho naa ne ne nna wankɔ. Na wosan bɛka wei kyerɛ me a, na wopɛ sɛ wokyerɛ sɛn? Nti me deɛ, mampɛ, mampɛ ho asɛm biara nti. Nti ɛno no mu no, na sɛ barima no ɔmpɛ m'anim ahwɛ me, ɔfrɛ me sɛ memmra ne nkyɛn wɔ n'adwuma mu koraa a, mekɔ a, mekyea no a, ne menim na ɔgyegye so, nhoo. Sɛ metena ase a, ɔnkasa me ho, ɔnyɛ me hwee. Me ne no te hɔ a, me na bi a mɛbisa no asɛm. Asɛ ɔwɔ fie, asɛ ɔmfie. Nti ɛyɛ saa a, na masɔre afiri ne nkyɛn. na makra no sɛ bi a merekɔda na mekɔ me fie na makɔda. Nti saa ara na na ɛkɔ so. Nti afei no na ama ayɛ sɛ ne nkyɛn kɔ koraa no na mempɛ. Nso na memmɔɔ me papa amanneɛ because awareɛ a foforɔ deɛ mentumi mfa mu nsɛm nkɔbɔ me papa. Ɛba saa a sɛ obiara dɔ ne ba ɔbɛka sɛ bi a sei anaasɛ sei. Nti mu no na ayɛ sɛ sɛ menkɔ barima no hɔnom a na me papa koraa na ne bo afu sɛ sɛ me me nua barima na yɛde reyɛ no a nka ɛnyɛ me dɛ sɛ me ba a. menkɔ na mete hɔnom saa bi a nansa sɛ naawɔtwe na menkɔeɛ a na ɛha no. Nti ɔka a na menka hwee na mesere. Nti no akyire yi ɛna wɔ me nokorɛ bɛda adi sɛ sɛɛ barima no atwe me nneɛma nyinaa bɛgu ne buo n'adwuma mu hɔnom. Nti ɔtwee me nneɛma no bɛguu n'adwuma mu hɔ na obi bɛbɔɔ me amaneɛ no a, bɔɔ me papa amaneɛ na yɛbisa, me papa frɛɛ barima no bisaa no. Ɔfrɛɛ barima no bisaa no a, barima no se me nneɛma biara nni n'adwuma mu hɔ. Ɔntwee ne nneɛma, me nneɛma biara mmɛguu n'adwuma mu hɔnom. Nti ɛno akyire no, ɛna me wɔfa, yɛbɔɔ ne tuo wɔ Atwoma Koforidua. Me maame, me papa mo kɔeɛ a, mefiri hospital aba, ɔsomaa akwadaa sɛ ɔmmɛfrɛ me mmra. Meka kyerɛɛ akwadaa no sɛ ɔnkɔ na medidi, mewie a mɛba. Mewie a mɛba no, barima no ante aseɛ sɛ mese mewie a mɛba. Nti mekɔeɛ no a meyɛɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ afei na mereba deɛ a, menkɔ. Afei na meboa dwoɔ na meba na mese obi a mefiri hospital aba a meredidi no, memmra. Na ɔbaa pemfoɔ, ɔbaa pemfoɔ, medaeɛ no a mesɔreeɛ no, phone kita me koraa, wontumi mfrɛ me mmisaa me sɛ na wodaeɛ woasɔre anaasɛ wo ho te sɛ, wommisa me hwee. Na sɛ meba na manya biribi na medi a, menya aduane di a, aa menkɔe. Na nipa a ɔbaeɛ, na mese nipa no a ɔbaeɛ no, sɛ me me nti na ɔbaeɛ deɛ a, nka ɔbɛhwɛ, ɔbaa me fie, ɛfiri sɛ fie no ne w'adwuma mu hɔ no, ɛkɔ anwa, nka ɔbaeɛ. But ɛnyɛ me me nti na ɔbaeɛ, ɛno nti na nipa no, wamma hɔnom no. Ɔse aa wo na akɔka kyerɛɛ Agya Nsafoa sɛ aa menhwɛ wo. Ɛna mese na wohwɛ me? Sɛ wonhwɛ me. Da bɛn na makɔ hospital ama wɔama me pɛsoa koraa sɛ me sika so sɛ gye sɛ wo sika so fa kɔ hospital da? Wonyɛɛ bi da. Enti sɛ mekɔka kyerɛ Gyansafoa sɛ wonhwɛ me a, ɛwɔ sɛ meka. Ɛna mekaeɛ. Ɔse aa kɔe na meyi wo nneɛma no abrɛ wo. Ɛna mese aa saa? Nneɛma no a wose ɛnni ha no no, afei deɛ nneɛma no wɔ ha sɛ woreyi nneɛma no abrɛ me. Yoo mate. Mayɛ ready. Ɛnneɛ yi brɛ me na me koraa mabrɛ wo. Ɛna me deɛ mekɔeɛ. Enti mekɔeɛ ara na mekɔbɔɔ. Mekɔeɛ ara na mekɔbɔɔ nipa no a. Mepakyɛ. Na wokaa sɛ bi a ɔkaa sɛ wɔyi wo nneɛma abrɛ wo no, na wokaa sɛ wɔredi agorɔ. Enti na nso woka kyerɛ no sɛ yiyi bra no ɛ. Mepakyɛ na meyɛ aware sɛ wayɛ ready because sɛ nka wonyi nneɛma no mmrɛ me a nka womfa nneɛma no mfiri ɛserɛ so mmɛgu adwuma mu hɔ nom. Oh, nti na ayɛ aware sɛ Nti wayi na wo menim nneɛma sɛ. firi serɛ so abɛgu ne container no mu. Na menim sɛ nneɛma no gu hɔ but obi ka kyerɛɛ me. Obi kae maa yɛbisaa no, firi sɛ nnipa no kaa sɛ, nnipa no a wɔkae no, wɔnyɛ nkwadaa, mpanimfoɔ, mmaa mpanimfoɔ na wɔse wɔahunu sɛ barima no atwe nneɛma bi abɛgu n'adwuma mu hɔnom, na nneɛma no sɛ ayeforɔ nneɛma, awareɛ nneɛma, nti bɛyɛ sɛ ɛyɛ wo wo nneɛma na wɔde abɛgu hɔnom a, mebɔɔ me papa amanneɛ a ɔfrɛɛ no bisaa no a, ɔse nyɛ me nneɛma, ɔmfaa nneɛma biara mmae. Nti wɔkaeɛ no. Na ɛnneɛ ɔse nyɛ wo nneɛma a, adɛn na wo nso wɔmfa kaa Na anka wankɔ baabi a wo ne no teɛ no ankɔhwɛ sɛ anyɛ biara no wo nneɛma gu hɔ anaasɛ ɛno na yɛayi abɛgu n'adwuma mu no. Mepaakyɛw o, me ne no kɔtenaeɛ nyinaa no, safoa yɛ baako pɛ. Sɛ nkei sɛ merekɔ fie koraa na ɔde safoa no rema me a, Marcos, ah, hwɛ safoa no yie o. Hwɛ na woamma no anyera. Mekuta bag, mekuta pouch, yɛ a mede eh, yɛfrɛ no sɛ safoa no hyɛ mu a me phone hyɛ mu. Me phone nyi nyera, me biribiara nyi, me sika nyi nyera, na safoa no na ɛbɛyi ayera. Nso ɔtumi ka kyerɛ me sɛ, hwɛ safoa no yie o, na yera a ebi nni hɔnom. Bɔ safoa no mmienu na ma me baako koraa, wɔse safoa no yɛmmɔ. Yɛmmɔ bi, ɛyɛ baako pɛ no ara. Enti mekɔka kyerɛɛ, ɔkaa sɛ ɔbɛyi me nneɛma no abrɛ me no, mekɔka kyerɛɛ sista no a ɔde kɔsii ne so sɛ ɔmmɛsrɛ me mma no no. Yɛfrɛ no Sista Afia, ɔpare bea. Ɔyɛ gari, ɔyɛ gari beans, ɛsan yɛ store, dadeɛ store ba hene no a ɔfirii mu baako no, ne ba. Ɛne saa sista no a mereka n'asɛm yi. Nti wɔkɔ me meyɛɛ na mekɔbɔɔ no amanneɛ sɛ, Sista Afia, deɛ wo nua no reka nie o. Ɔse wɔyi me nneɛma abrɛ me. Mekae nso, ɔno nso ka kyerɛɛ me sɛ, Abena, ma wɔnyi mmrɛ me na Kwaku koraa yɛabrɛ no. Wɔse wɔyi nneɛma no aba a, ma ɔnyi mmra. Nneɛma no, ɔse ɛngu hɔ. Na afei deɛ ɔse ɛgu hɔ na ɔbɛyi abrɛ wo a, ma no nyi mmrɛ wo no, yɛabrɛ no. Saa tam nso so, na obiara nni fie, me ne hɔhoɔ bi na na ɛwɔ fie hɔnom. Sister bi, yɛ fie hɔ nom, me papa, me papa fie hɔ nom. Okay, me bo, sɛ wo pɛ hu no, nsɛ ehia, ɔbaa wo ware yɛ nkyɛ, yɛnim deɛ si yɛ, bɛrima no se wayi wo nneɛma na wanka, but wate, wote yɛ no, wo bisa yɛ no, ɔse nyɛ nokorɛ, fine, key no, ɛnyɛ mmienu, nsafoa no nyɛ mmienu, ba ne yere no, enti no wakɔ, ɛm, ɛ, bra Kwaku, Mepakyɛw mepɛ sɛ mekɔ fie. Mekɔ fie. Enti fa key no ma me na menkɔ fie. Wopɛ sɛ wokɔhwɛ sɛ wo nneɛma gu hɔ a, wokɔbisa key no firi ne hɔ na wamfa amma wo. Mepakyɛw mammisa no, but nka wɔmfa mma.